Ezafo yamamunyina kwaba Opemsuo TV ena uguso ehwe mehi ena yewo na ene eye Awukudae enunti yema yahwefo nyina ade tochi na wajimeso ade entoyi we Awukudae itwapo ewo afi mu asante enabu mu na sede tie no asante man etnase wobesom enamso amampanyimfa hodo omonso eba besom nyina hodo na atenase enche bia na kotakohene tumfo sei to babio obetenase na afa dwumadi no efrase eronti afi ena do afidi na to ha yeba mu nyina kwaba medinde kwabena kirematen ado na empanyimfa hodo a yehwe ni mu se ombesom ena dwumadi mu no ebi ene onabokwaku oforesiama ono ne Ghana swafo a ohwe yakwantuso transport minister one ne mpanyimfo eba besom ene Awukudae mu afi America ambassador for our Ghana Her Excellency Virginia ma ono so ehwe ni must obeba na wabesom ene kohene abedi kita ho ena face no Kwame Nkrumah apon no mpanyimfo Ghana governing council no I want to train and Kane Chief Justice His Lordship Justice Kwesi Enini Yeboah office no Vice Chancellor Akosia Dixon Rita onene mpanyimfo mokrado matena serada amo eba besom ene Awukudae mu na kotone edi inkita ho afei mpanyimfo binom enso ka ho a ene Awukudae twato ewo Asantehene muimu wo mo eba besom dwumadi emu enunti yeguso ayema yahwefo ne etiefo nyina adetoche said the medical ekano na nanom de dodo na enya atnate na kotokohene na mu eba betenase na afedwumadi no afra na ene Awukudae no odi ahihye so na Council Chairman, KNUS. November. And then one of the schools okay, invest in the system of na Obe ya na ntineno ebona manye say a boy aduma no de ma ye ye na afezu de to so menu say de ono enu no vice chancellor you be the chief vice chancellor omutu aba enu wi no na kan de chikara na nya dia wo na ye pese obeba na afe na ma ye ni tia no enti ye wi ye no onye se ye fanura information we de ono ane de hye ofi abo ho afranto ya official paso
the baby that's a professor, baby that's someone. Yeah, it's all the time. I'm here to show them the lesson of support. I'm not sure the part of Nana, Mirror Jamie, and as you the buyer, you say you were actually. It's really a great idea. Everybody, yeah. Any and son, and a woman day a crack. Yeah, you're right. The Nahima, the Himpa, a charming, and then almost Nina, Ewa. Yes. And then I come to the buyer, near the Shayura. Eso você dele. Onde deve ser o abrir papa. Se o abrir papa. E deu unia com a cancha no bibia não são famosos como. Se o unia com a cancha bibia, se vê. Outro busca para o Brasil então o so the only bibia pastor also famoso sul. Ele diz adwuma da wo mo so ne nka mo mo kwa no mo nkwato aso no. Se le ko ni bibia de no so. O le su mo se mi do ga be pe no bibia to tima. Então da ma be tia no da se be e dia tio mi mo kwa ni mo to ni de so. E no so so a o be tio dum ai bibia sa na be. Ah, kwato ani nta na na mo de o mo ba ho a wa unim de nti a o mo ba. Well sa. Well sa na no ba wa unim. Na di mo sa mo ha. Bibia no mo se de Agwazi ya ba anye ayi no dwumadi a ye diri great one no mo ni hwe o. Sabe Francia. Deus me deu o eto de to no na mo be. Se be pon ma ko vice chancellor fie ni o mo. Se o pon. Deus me deu o me ni wa o pe no se ko vice chancellor fie no. Já vamos com a Ghana Airport Company. Odufo no anana Honorable Koku Ofori Esiama. Minister of Transport. Uno di o money. Adi o mawa. Yes sir. Odufo Chamio. Yes sir. Yes sir. Me di besi so no ama ohene atise. Ewie yi de omu ya ha anya bone. Ye ba ne abesom. Awukudae a edikan etwato ama afeni besi nti. Etse ye ba. That's Otumfo tradwoma. Ye ba ne ye besom ne ye betia no. Na Ghana Airport Company omu ya no mawie ya. Ye ba se
as part of our social corporate responsibility, the year no ma at the ma or mine. Now, share a Juma deal work on her. We in cry, Kumason so, you share passengers near the Dimupa. And Tiafi, the dialysis machine and 9 who share kidney area na Aba, Tiato 9, the Dimunuko Kolebu. Now, we share Jumedia Otumfo A2, no dear Paja Confa Notia. I see a debituba and Tia Dimunuso Abahanma, Yadiba Bois Otumfo Juma, Odio Confa Notia. Now, if you didn't know, you buy no, you go Confa Notia. Boxes swing now are on na me ba no so no anya me nko na me ba ye ta di dwumadie bio one way no so ye nwa dwuma na wotwi kakraba ya kohwe bibia e koso na me ba no me ne board no ne management ni ba odi me nche no aya Mr. Paul Adumwachi good evening Ghana obi ahwa ono eno ye board chairman Ghana Airport Company Mrs. Yvonne Opare Ado ono ye managing director Ghana Airport Company, Antifilo board member. Wow, na kabaya boa. You share blaster or not. You see, I only meeting come was it burn? I want you to go need that because blaster I ever sack. Any other board members, any management members will be on my back. Say, I'm on back. No matter some. I take a see our in here, no. Almost so bad, no matter what. Do you know one more be a and your money? Nana. When you remember, you mean the classes are na me cover. And so, tell me, JB, I mean, now maybe some, now me the machine is showing that. Now, most of yes, I can't get radio. We are not. For hey, I'm say your tall machine in Jamaica, Boa Mudiana, you get it. And so, yes, we are ready to Boa Mudia. For the account, remember, somebody because it's I don't get it. Wahima and Archie for 2 for the Anuna. Any Wahima the new and Archie for Muslim and the Shamotha. Now, Mofanche, the Tom machine, and think I know a cackatu early. The radio Mumu Hanuma and Monsieur Busset, yeah, Banso about 2 for Nima, apart from Buamudiano, you didn't sack a crab. Abrofun Sakakra. Nina, we are now the Bomoriana to so. No more tune for Saka. Monsieur Bruce said, Awanana, I said, no, I don't brew or say, a mediation and says, on na acquiring this one. Oscar Sachareno. My dear would be a no baby I will free and baby will be drew. Now, Madame may brew a year, Sabe, wow, na, Nymphy ha, and I said, fear that ever name me there, baby drew. And also the natural Sabe, remember the first Sabe airport, I woke Masiha. Now, really, no, has a crabby at the Chima. To buy was the said the Nana, Nymphy ha, a bit so heard what this I didn't want you. Sabaya, Jacobia, Emma home. And then also so we was era. What should you, my dear, Sabi, for the food dear, and we took a cabbage to the Boboa. So they said the airport to my dear, Sikosu Nayato, and the kidney a kungo for baby. A matum fidi and 9 was a new call and cry, Colebu. See, he said, and cry to free one more. Kumasi the end at Tosso. Now, so I don't know, say, conformity and inferior your song, a yari, who says, we not said, I don't know, kidneys, so at the casino, also nice as ever. So you'd be nursing Cladia at the never buy you raha. Now you was also the Abua, Yamosua, Sabe kidney, you didn't know Kuomo, then you almost said what the video so, Nasabe, the hotel at the Abba. And then Awukudae, Omudibai, at the conformity, and the good so much David. Adaka de yɛn kuni yɛde ba bɛkyɛ yɛwura na yɛwura hu sɛ sɛbi ɔbɛde mpa bɔpa yɛde nso yɛde asonasona yɛde ɛboɔ ni ɛno tutu na ne ɔmoba sɛ ɔmoba bɛkyia wo na wadom ebi hu sɛ ɔnanom sɛbi de woyɛ bia no
ɔmo ne di akyire mpanyinfoɔ a wɔde da no na sɛbe na yɛ mu nyinaa ɛde kyerɛ sɛ ɛbɔ ba bɛsom na fidimi no a ɛde akɔ conference na to di akyerɛ wo mmerepɛ mu nso sɛbe bɛka ho a ɔmo mo aso ate ɛna de bia bɛka ho ɔno na de titiri ɔmo de ka wo ɔmo de baeɛ ɔmo bɛ di adan mu ɛde tɔkye ɔmo de broni nsa schnapps na adaka nsa asɔto nyinaa ka ho wine nso adaka wada mo obo mo adeɛ na Asantehene mo obo mo adeɛ wakyɛ mo obo mo adeɛ ɛna Awukudae ɔno abɛso na ebu tufo do mase wakɔ aba Meda woman say airport yewie nom de to nana mada president ase no mo nso na de adwen no baaye ti na wo say meda woman ase nso papa tutu fo so si oyo da no na pa fu ni na tutu so to ni na mase titu airport yi iwe ye mo ma nana na do pempe o de atu no ada o ba penasi ne so ku si se no na de ba no de baaye mo da hanu mo a ne wura mo ma se ne wura mo ase na ade ku du yi papa so no mase na nipa pii nim de nti ameka saa na mama yakodo na na dan no ho se da bi obi abehu so obaaye no ho na broni kasem ni cottage na okogina ho mani ho tinam ka se yemfa momfanto almost kan nam se me de munyimi din na momfanto na na mama na Kwesa mabaya was nana yede to nam si debi fatu nana na odikoto yede to nam ka che president so sa mo na mo hihye ni nyina anti mo na mo de krata no ko ma president me da mo papa siri na no bi di ti a de se bi also two for na to prepare I will come so so we dey be a president so ma e brand the duty is by no I feel no sa ho ti no ho no what na ta ho me se be ya we na su bi ti o me akolo da no se ro bi mo se sa da no e ye na na da e su ho na mo de su ho se no na e ya se su bi o bi o bi e mo da fra e ro di Opemsuo to su bi di na to so o se de na ya si ho no me se sa no mo fa na di na to so and then akwere ka elu mu a sebi ebisu ho tina wo chima sese sebi na na wo ye o ma ni sika mestre mo se mene na ka se museum se mo behwe na ya preserve ni ye na no so akoye tourist attraction ama airport company no ase ba yetimi di nipa kura akohwe na ye kama o se o ka che na na ko se ma se omi ahwe na ye bi su ko de su ho na le museum he ya si se ho ma den pa na so da so bi bia ni se ho e ba bua na se bi ka se de first e ko fa na le ko to mo de ni su ho Ose en na se ameda wo ma se ne ayarehwe efidia wo ma kofta ehu asema de mienu akokolebu ne de mienu to ba kuma Konfanochi hospital wo se me na yarehwe di pa bre ya je e be pa mu na ya o ti mu mo ni bi no sin cry mo se da bi wo ni wo ye mo se ti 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 na se e be boa e su bi yo e su bi nipa yete ha ne baabia nyame abode yemfi ne ho no ya ye nim o jesi e ko doctor ho ansa na ehu o se nipa a ti ne chane do e to ni na yemfi ensa no kese le be mu nipa yi mu ho so ti se ko se de do no ansa diam dia bebe boa ma nipa asa nipa pi yare ama ye papa so diam dia be se nipa sa wọ́n sọ kan no akɔyɛ kana ɛbaa nipa ɛnyɛ bɛbi na ɛfidi a mo ɛdi abɛyi ɛbɛ sɛ kuro do yadeɛ aboa ama nipa asesɛ mu ayɛ kama
say ya be bompa ya mo adwuma no so akoso kama o se na ye mo ti se na de no se o be so no papa ta o ti o mo adwuma no bia asoro paso na se be ina to be te fra asi e de mo awo de mesre ne se plane kase be ba be tu free e free na abesi etu na abesi na enkran no ye ne aye ba kumase de na nka mo ne wo mo nkan yetu na ye de abesi ya mesre mo a no na se mo vo se no o si na le dinga so na do ka ne se ma se na mu ni na bo ma se ta ma bo se pra kase ni do besi ha na afi do ka da to so de akọ mo ne se do mu na ko ne sa ni se no na se mo do se mo ye twa mo me ta me do se mo si ha no e ho na se mo a e fra mo si ba no le si ma se ha na e ba na ko no to aso no hu sa pa ko so no ko ba so ye po woni me na ba yo kwa bra de ahye munsa yo muni minya plane no ye chemu wo mu ntwa ticket ho yasi Kumasi ayi London to Kumasi Germany to Kumasi na no ba na Kumasi to Hamburg ani etwa ko any Turkey ani etwa ko mo ye ne sa so ha so be pagya kama wa budano nyina na so ka chebo no Sweden etiti London to Kumasi Hamburg to Kumasi Germany to Kumasi na ya sa fa president free ha na de ko engon krakura na bibia anya no fa no kwanso ya chem no hanfane de runway no so de enkrofo na te so mo pam ye wi no was asa no de o de ama airport obi anu tumi so otena ho obi mo pam obi edumodi no ele de kase ma obi a akwatan obi anye na de ma airport so obi o to obi ano eti mu bi am di ko tu escape woni kronko ne Sakre ba na se mo bia. List so no airport list. Obia ni bi utan. Ero me ka se be matanzu ko ta me kwari. Ti se na ho. Mo ko ni so ya. Mo ma ni ti ase no za pa lo ku so sam. Ma ya ma. Ero le ku. Na runway no munya ne tenten sa ande plane kase asi so ama. O se do ya runway no so ko na kase. Na pura kase no. Every so na bi so ku na fi. Ebe ko ni na fi so no mo za ko bi ya ti ka fan. Na ze ni page ha de manya wo mu ya anya amame amenyi obi amana nya mama. O se ko do e no se ma nya ma no a odum tina o mo ba o so ma sa ho aye it will ma. Da so papa. O so so mo ka mo so aye ma. ansa na bia no so mo be de ma to ho a bo de ma to ho nti ma so de se mo hwe na mo ye ma no se wa se so ma mo cha wo se wo ni na
Your Majesty, I present myself again on behalf of the people of the United States to express respect for your work, for the people of Ashanti, also for women's empowerment and peace and stability in Ghana. We are very grateful for your leadership, Your Majesty. Thank you. Thank you. And I'm accompanied by the newest member of the embassy team, Emmanuel Hector, and present these gifts, sir. Thank you. Yes, so you put your name in the same way we never tell Bru Adoma. No for this. Ura Apalo see a utu for no anana. Otufu achame yawaha yunkra no bone ene eye Awukudae wose yeba na yebesum yewura na yeji yewura nsem enhira esanse yewura Kofi Akpalu abato afe ne ewomu na constituency ya ewomu eno na awo no atete no amena nyini abedrum pempenso a wadure enti se obi afrachiri ebaji yewura nsem nhira na ono a wote yewura nchen haya amaji yewura nsem nhira na entwaye enu nti no na ewose enne oba no obesom na oji yewura nsem nhira na oba no so no enye ono nko a na baaye esanse party no ono a na teye nanso nenim de ne nyankopon moa se de yewura sunsum kata no so no abono ho ban ama party no aye kese enu nti ye nyina yakoka ho ama party no wiase afa na nyina ehu no nti na ho behia se oba na obesom yewura no yi ne ho kire enu nti yewura Kofi Akpalu ono ankasa na gina mensa nifa so no ana ne yira oboni chidoma ne dwumade a odie bia edimu Mrs. Delvin Ajoa Akpalu, First Lady Ayesha Nenim 2025. Sama mia meboni de ofri dache. Sansona oyi na bedi akira obetimi aboni chidom amadwumade a odie no edimu na yese etuo nya chijinafo a na etuo nti oyi Mrs. Elizabeth Sam as a vice presidential candidate. Ono neto aso. Ana party no so ewo churchro ni a odi anim churchro party no nsem nyina ye freno Jerry Apel General Secretary. Ono so neto aso no. Otumfu acha me pamucho menkasa ma mwasomu esanse yewura watena se abre. Na me amedi dwumade wo chiame no Midiane Kwaku Mafo Asante Region Party no mena me adwentenani me ana mesaye Menshia South parliamentary candidate na de dewo mu ne say me America say me nana yokohene nana kusi me ame ofaso ne otumfu achiame na abonsu awinti yeto aso no Benedicta Kusi Afram ono so na ejina o Subi constituency o ha no amane saso na ye kwa anim no Atipo ona ye national organizer Naomi Inso aswase oni muntaka ana ekwa preso na obade wonim sade tutu fie nto obeyi na hwewo saswa na enhia so ono so ene stika ana ekwa preso na minim se nyamenti nkunimde baba ya frano Joan Mbacho Joan Aboyiwa Mr. Moment me anka na mo de acheme kakra
Ofredra ana de otosubiem vice president vice chairman Asante region Kwaku Owusu ana Benjamin Ofori ona ye Asante region ye trotro na otumfo achiame ye baya edi ayukrani na ye ba no so ya ma ne sa akwa ye ba sumu ye ran de ono so eje ahoho nti wase onya bibi e ofia ode be som ahoho nti ye kura Boninsa adaka bako ana ni nyina ensane nyina ye abrafonsa otumfu achame eninti yakeka ni nyina bom snap ana ya adaka no ana champagne adaka ana wine adaka ana wine mienu biso ka wende yellow palusi and especially for otumfo na yade boamu ade so a etachire yewura nim se ono a ne chiam ono a kasa ne ba na ade nyina ne nana Kofi Akwalu oyobi a ne nsam enhyeda ni bisa entino yewura ti yewa dawo mebu kakra bi ehye bia no yenim se wonana wonim na brabo a obo da wani madaja nti yewa odawo ma abesom saade asoma ho nti otumfo ebo amu ade oye otumfo achiame omobu amu ade otumfo ahenkwafo omusobu amade otumfo akrachefo ebu amade Santehene ebu amade nana Asantehene nebu amu ade nana Asantehene ne modwafo omosobu amade ana enti ya sade envelope ni nyina sitie no otumfo acha mwadaro mebru acha nana yema acha me omosobu amade na yeba ya kakra yeba na yede abesum otumfo na yede obeka bibi kakra yo nana otumfo achiame wede mona na me wahanu mu a masem na ketiketi say afi abaye beto no mesu mejina bi sebio mesu yo kuni ultimate akpalo ni dia one have guys voter region voter how dem free ho na me ma mesu so eya yukuni nti feyase hene so de nana ne me ma me ne papa ne feyase hene nti me bahadi an ma ba medium nti nana pada Roma empa bobia me medin kunu bia na me so boma me na sasa akuno edi akuno edi ti se me nana ensamu sira abedi lebum nana babia medunu eye wata Roma eye wona wateteme ala mabedu babia mabedu no menim se mini ababi karo me tese mawe menwe amse na omani yemu baako amse no wadi kan okwa na me kra me ba mepe enti aya wodi eno kwa de eba ekokoko sade abeba fie enti ese ba fie enti Asantehene dia enti eba ya na ebesom nana no bibia ka bi nana Mira, Mr. Obu,
Odaroma said wa onana Kofi Apolu the customer for di kan chire mu no. Odaroma onana de mfie kakra ni ebibia do amanyosem so a ode ne ho jim pribi. Na afia de a yebetu so o se wa gina bi a wo pribi. Said Odaroma me offer ase kwakuma afọ kan ye no. O se edipa bebre frachichiri eba beje nchen hira se hira wo mu se aba wo mu kogina no o mbetimi akọ o manim. Onana enso de no town ha ya ne atete no. No no atete ne ha wa ma magi hira ni bia na chese enye ne kwan no. Enne one ne ho kan ni Odaroma the Frank Tufu abadi akire ne churofo o ma ye gina parliamentarian sa o mu gina ma ne nyina ena wode o mu nyina ba se mom yenkoi eni ewura nkodi ade yenkode ho adi nkyira no ne yenkosra ne nkyira yenim de ewura ne nkyira ebetimi aye se wo hyira wo mu a de o mu ye bia ebe nkoso na edane kasamu ehye wa ona na palunsa ena wo sre se wonim se mpa abotimi ade nyina aye enti mpa ye bia Odaroma bebo ama no obedi nkunim wo sre wo obi ma no sre be ya ne nkunim die ebeba onana no mba ya omuso mu no obedi ade Bronin Sampantusia wine adaka champagne adaka Odaroma wine special one and so 2 bottles bottle me no and so Odaroma wode mouse ronko obaya obu amade wachiame ebo amade Odaroma wakrachifo ebo amade won henkwa ebo amade afei na Asantehene and so ebo amade na Asantehene chiame ebo amade na Asantehene modwafo so ebo amade Odaroma onana Kofi Apolu onena hukanfo nyina baya de omusi no ebru otu for the masi papa enforce me there as papa so se no lo tu for so do masi you no apart from ba nyina tu for so do masi papa o me yes me nanan mon na yenyina na yentu abama yen ono oka ho na ye tu abana na nyampe no nya me ana obeba behwe me enti mpa e bia mebo ama no no so obekonanim bia wakonanim ama so obata de se no da se gana mai na no so mama yo se mi obia gina bebo kana se mo kire no so bia se be se obetimi agina na de o mana hye ne nsa na no de otiha oba empire and osema Empire so sema ubia masa be wodi ezuso epija no unana obode atawachi ama wodi epija me hu ni mfoni bobo baby bebre me hu an ma hwe no se me na asema den so kuna ma he nyina mfoni baby ebobia no odu anu ahwe no ebina na asema den okonanim ade na so na ni papa Yamene yesre na baton so ye pasumdwe ye mpe basabasa bia yo se yamene yesre sebe ya bibia be kona anu e se Ghana man ba ko pe na ye nyina ye wo ye no man bia ka Ghana man ho enti asumdwe a nyamede ma ye no enu anu we se e be to ha ma ye nyina ka che obia sa Ghana no de yo nyame tumi nti be wo ho a yo so ka che obia se Ghana man no de nyame tumi nti ebe wo ho asumdwe saa abato no de ya hyehyɛ sɛ mfie 9 se abato de ya hyehyɛ sɛ mfie 9 da bia de America ne sɛ enne de ebo anya ebinmo anya ma yenya abotre ma yesa bai ebinya abotre yenya yesa bai wo mo ba be ne ato na afi yesa enya ena wunya yen so ahia ma abotre bia nyame hyehyɛ obon sɛ chana so de aba o ka che pe se abato se be o kan wasem de obetimi abeye eduru ho Ghana man de beto bosumu no ena lo ma no e ba se bi kura bo ho no watena se atwe wanya wanya na nso bedu ba bie no na se be onu na abeto no so enti de o ka che nyina se e basa no a abotre enye kasa twitwie enye ntokwa Ghana man ba ko na basa enye so no enu na ehwe na yenya da sumdua atram na de se be emre no so se o de ka wonsa no na de Ghana man e de ahye wonsa empire
na me boss me na Kofi obakura nim no waja wodi kan de ho ano frin kran ano aba ha behwe me so pe ya no so se da na nyina ye betie wasem na ne mpa bo didi wachi nyame ya dom no nyame de se betum ni hye wonsa ene chemi ha na odebika aba be ka cha na afutu obi eso de ma obi ano ode ama wo otimi de aso dwade num eyi ma senso me dana se so wota na chi ene omo amoyi wo nyina amomo na bibia anye yiye kam ni lo so do wase so wota wukuru achiri na be de achiri ni na pamfo nyina wunya mo fa akoma ba akon fa nta na achiri na do ye bia so enye nkoso lo so de bishla wo sita mo nyina rapper wonko a ko che yura why waka mubu mwase the you know the irascible hunter that's it. Mumaka mumwasi why na montia ado me bru mumwasi na montia bomwasi bomwasi wana chia why Van the phone for go for the brain, I bet I say. And I'm just someone I'm here to if you da, you are no, then na you people to Udikain, Sabi, if you are if it's here, if you da, I will Sabi, you are or 2 for 2 Holocasia. Bia no na no symposium ke se na ye no ho anopano no du ba ko no bia wo ho no mot e betrase na ya pade no ho ntuma ade a che memenda no a e dwobo ke se e obojare ha ana bia mfa no ho fade kama emfa no bench ye betrase na ho se be enye kusu kama tinana no mo se mo ba na se bia wo ba no fa o chinye ke to betrase wo de bench ye no matene feku if I go hey, nobody will be about Transit-Kama. Nobody will go for Edibochi. Now, fair. Nobody will go for you now. Can imagine some Hoka Kama. Let me be a command. And I'm saying, so I did tell you what said, and so you are Sabi, no, or free to say Sibano or the sentence any free Hobae. Is my sorry no. And as you see, Obako, Nakodanyamiasi, say, in few Hano, I will see Opemsuo. Now, I think we are. Ebe saba mense he ya na ewu asabe futu oda ma ye nyina ansa no be beko e bia wako tibunse no nso otumfo achame obesre ma ye wurate o se ne nana no mfantefo ye ba na anima awia ya ye besre so ma ye kwan ya yi na ye eni se encheri pi na onu akuma ugwa ma hene o se ne fa to so adi onunum ono autia mpawa kese so ko ekota na chi oni asusu abe kire na ni so na nana no mfantefo ene ne waha yesu ye ba awia ise ya kuchiri bibi kakra gu prague bi so na ye dia ba na ye dia begi na yese o hye ye nimunyam ko ogwa eno pa ho a na da o ma me ne me ma me ne ne nana no o ma ye kwan me a ye betina ne na ase ha emfie duni eno so ye ba se ye ba ne abegi na ye ne ada na se ye kura ye nsemu edwa potu edwa mienu envelopes bo mu ade otumfo bo mu ade
Achame bo otumfo achame bo omo ade. Otumfo hinkwa bo omo ade. Otumfo video man bo omo ade. Hello. Otumfo soldier for. Otumfo police for. Otumfo coat. Na cameraman so bo omo ade. You were and sans so to I were high there. What a room. Flag no tune for your Mako, Nachame, Mako near the Achira. What a room. Ramiso Brew said anonymous for Darmatitru, Namfantehene, was any. Was some record cranny, while Yakuma, Uguama, who didn't fear you. So be brute yam papa kesim question and munyam kese. Wadaro ma said o ye ma no no aye wo mu fe. Timfandifo asabe wo krom ha o mu nyina kan bom se wo mu se be go aman hene wabedo asede. Nenso wo mu ha no enne o mu fa konyan so na o maka se o mu do wase. Ade a wo ye no aye o mu fe papa. O mu do wase papa. Afei o mu nam so aye akuru kire nsem bi agu ade so a Oda Momode bro now the see one more there na ayenkai dum say ade a okoye ma wo mu no eso wo mani ayo mo fe de to so mi no o so odaro ma ono aso wushira no one ne maame say o metena se be ha se mfantefo hene no mfie duni ono makwanya iso enso da wase obaya ensan hodo nyina odaro ma odi bedo wase afi drampa etu adua mienu odaro ma obo mu ade Achame boy moadie, o cameraman boy moadie, coat boy moadie, a prosi for boy moadie, a soldier for boy moadie, hello boy moadie, video man boy moadie, Adaroma when him qua boy moadie, Adaroma, Namfantehene or no mammy, then anonymous for buyer, said you must say neighbor. The 2 for the mass. Maybe Nacha Miss Rema Cratching Pama or Cratching on kind. Citation in honor of His Royal Majesty Osei II. We, the Fanti community in Ashanti, are overwhelmed by your exemplary leadership, magnified the benevolence to society. We have also noted with pride your relentless commitment to build bridges across various ethnic groups in the country. In particular, an encouraging of the appreciation of your contribution and special interest and well-being of Fanti community in Ashanti region, Ashanti and Fantis in general. We say, Ayuko, Your Majesty. Thank you. Darma, kakre also no akenkane ebru. Zoom. Amen. Union Minam Domas Papa. And the former now, two voices of Master Papa and Awukudae. Nema Mimi Huna check and no the pan or Papa, and say one family. And then one not take him. Or some who don't know what I say, but I'm on Pablo in the way. So what I said about. One Yarisa, who by your day, no Baba. I am in Sitting down over now, one day. Yamasa said, Necra, watching me back. I want you to know me offer, or worry until Evelyn. Yo, I am Fantini.
na wɔyɛ aduane ma yɛ na na nyɛ asɛm ketewa. sɛ ɔno ne wɔfa ɔdeba mɛsa wɔ nsu ɔware pantini penalty abiri na sɛ nana ne nsa no na dwa no na nya dukuma koraa. sa yɛsa mebɛkɔ class wa nyina aduane wɔn na hyehyɛ nam de akɔ. ɔsɛ ne ma abiri mu ɔno a sɛ abiri na hyehyɛ aduane ɔde akɔ sukuu ɔyɛ ade papapapapapa. ɛna yɛsɛ ɔsantini biara wɔbɔ bra no onyɛ sɛ no ɔsɛ ɔkɔpɛ mfa baawa no. sɛ nananom kan sɛ santini biara wɔbra no onyɛ sika a sɛbi ɔkɔpɛ mfantini baa ɔyɛ ɔbɛdwa papa no adi. na wosɛ wɔn deɛ yɛne wɔn mu anatia. sɛ na ɔka kyerɛ wɔn sɛ mfantifoɔ sɛbi mo deɛ ɛnɛnɛ ebitete tifu ɛmu anati ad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 a. Kataban. sɛ kataban. ansa na nana akɔfo nso ba nana. sɛ kataban nsa nana akɔ ɔmu nyinaa ba kataban ɛyi na ɛyi wɔ wɔn Paul na yɛsɛ Paul ɔmu nyinaa ne wɔn mu ara na ɛtia. ɔne mo nwɔra na ti ha sa adeɛ baako ti kyerɛ obi anim ɛne mo ɔtɛm tititititi. mo deɛ biribiara ni hɔ a mo yi mo ho firi mu a ɛyɛ yie mo ka ho bi. ɔsɛ mo deɛ biribiara ni hɔ no a mo yi mo ho firi mu a ɛyɛ yie mo deɛ mo ka ho bi yie papaapa mo kɔ ne ko twɛm biribiara no a okum ho na mo de ayɛ ɛyɛ ɛho asante. yɛde mo maestration council nifa. ɔsɛ nti ɛna maestration council nifa ɛne mo to wɔ no sɛ ɔto n'ani a na mo to na mo to wɔ no. ɛne mo na akyekyere mmaa nti yɛadwina na motim yɛka biribiara mo ka ho. sɛ ɛne mo na akyekyere mmaa nti yɛadwina na motim yɛka biribiara motim bi ɛne mo nyinaa fa adwene. mo aduru mo so a yɛnim asante ne mfa nti yɛn nyinaa yɛ ade korɔ. sɛ mo yɛ tutu yɛnim mfa nti ne asante yɛn nyinaa kasa baako adeɛ baako. montoa so saa na nka bɔ mu no nyina hɔ ma yɛn nyinaa. nti na ɛnoa hyɛ wɔde ahyɛ wɔn nsa na mfie du wɔn sɛ deɛ ɔtɔn yɛn ma wɔde sɛ bi wɔde ne nan wɔn nyinaa ɛbɛkyi a wɔka ne sɛ ntihyɛmu nim montoa so adeɛ baako no a wɔn nyinaa bɔ mu no mu sɛ wɔn nana bɛkɔ pɛ ɛne sa ntɛnɛ. na maame nso ma ne ho nyɛ de ne pan no no wɔmfa mmra sɛdeɛ ɔde ba no. ɔsɛ maame nso ɔsɛ na sɛ wɔn no ɔka kyerɛ wɔn ɛwura ɔhyira no tuma ho na de na no sum deɛ no ɔwɔ to ba bɛ sum. tó tún mi dɛ ase bɛ baa ba. ɛna sɛ ɔda mo nyinaa ma se sɛ ne ma ba mo aka no mo ntɔ mo nyinaa mra ma te ɛdɛmɛ pa mɛmɛ na ɛmo dwa ɔmo nyinaa yɛmfɔ mo fɛfɛɛfɛ na mo fa bɛ sum na ma tɔ ne ɔmo fa deɛ ɔmo fa bra na mo sɛ bɛ nkɔ dɔm zampa mo ka ho bi. o kura de agre wohun sɛ deɛ no ɔba ha osi tena. ɔtena se ane dɔm nifa hɔ kura wɔn kɔ hɔ ɔno si ne pono ɛna nipa wɔn atwa ne ho ahyia kakra. so nana agre ɔka no ɔtena se ɛdɔm no fa to nyinaa nifa hɔ no ade hɔ nyinaa fa ti na ɛna ɔsɛ aka kyerɛ ɔno hyɛ mu wati hyɛ mu kura ma no sɛ bɛyɛ kakraka. twi nipa no bra ɔbaa no ayɛ fɛ ne ɛho. twi nipa no bra na wɔn nyinaa wɔn sɛ sanse nana no wɔ mu na ɛnyɛ fɛ sanse no ɔdi wɔn mu na wɔn da ho na wɔyɛ ma wɔn ase aka nti kɔkɔ wɔn nyinaa wɔn bra na ɛyɛ wɔn sɛ na sɛ wɔn nyinaa ne deɛ so hyɛ wɔn nyinaa wɔn ase. so kɔ no yɛrɛ nhyira o.
tingenyi obi esemesu meja makwa ya kungenyi ai ble kuna comfort mo champion fungenyi what's what you were sorry if you ada me da kwasi ada mo nse nso nananom